Praise the Lord. Adofo Nyankopon show bebre. And then so that song ko Nyankopon de akyere yen. Adofo me ne wo nyina twa se eniji ewo mu. Hallelujah. And nti Nyame nkronkron. Nyame nkronkron be ka ye ho and then so na kasa kyere yen. Na yade sua wie ye no ye ho kase no mani ye. For Jesus Christ di mu abompa ye. Amen. Adofo me ma wakwa ba prekoso bi odi ba oti ase senjumedi so. Na yafa yakenkan samu efi Matthew sempati aduonu nsia. Nje chemudu nson kosi eduasa. Hallelujah. Odofo ye kan bebi a me boss ya eye eda etwato a Yesu Kristo ne nesuafo eko Adidie. Na Bible yen say ebra omukotena apon no hono mu bedidi no Yesu efa abodo anasepano na Yesu shiraso na okacho mo say wori me ni pedua yebebubu anase mebubu acha momo na me moja nso mehwiegu eye wenyi aka ho no o shira no nso so ka say weni ni moja obehwiegu di amada senyina adofo no eno nti Yehune say Yesu Kristo ebra oba asasi so na obotaye. Na na botaye ni so oba behwe ni moja egu no de ni pedua nso abo afore e de amaye. Yesu Kristo obotaye. Onim so be fa mani hunu mu se de no Yesu aye no. Onim so be fa ohaw mu. Onim se ye be tutuntesu egu no so. Nanso si ne bo se obeba. We di adanse say obi bia odi ne rebe hye Awurade mo no be sinadwene pi say Yesu ana mepesa me ne nante no ekunim de be wie peye ama no ebi se honam ne de ka ono nko anka de bia ne ono pe ne yeye ma no na enim se honam mo nso ne amanyina ye dua ye twaproye na de ye ko owu mu ti Yesu Kristo se odi ne nipadua bebo afore ama me ne wo na wo hwie ni moja no nso de egu ama yen ewo ye mpata ho nti se de be ye obeka ye ni eja no abomu nti odofo enyamo nkronko betime nya ye ho kwan a agi se Yesu Kristo ti abrabo mo ebi se yikweti Yesu ye ntimi nya hwe Bible me eti ase so Yakopon ma ye ni nyina ewo Kristo mu eno nti odofo obi ntimi nya ho nkronkron wabra oni Kristo eno nti ne meka ni se bie wakoma mu ma Awurade ma Awurade Yesu Kristo mbra wabrabo mu na ondi wabrabo no so hene fa wakwan nyina hye ne nsa na hwe se oremma ne nsa so a ono no ma ne nsa so na ade nyina ye din enti adomfo ema ne nsa so na yehu ne kesiye Yesu ehwie ne moja no over 2000 years ago ansa na yewu yempo nso etua ya ka nyina ama yen adofo aka yen se Yesu beja ye ho edi ama no enti ja wo ho ma Kristo Yesu na mfa wonya de ono ankasa pe na hye Awurade de anunya eba ne sam kronkron ma ya ho de etimi de twen ebra ye twen Kristo maye kronkron ne ya ho de ayetim de hye honam no so se de be ye ya yeramba adofo mafofro enso nti Nyame asem bi wai obi oho nie ni da so bia obi oho nipa dada no asofo ahodo dada no atrofo achechefo na atrofo difo dada no enti ne re nyina pa Awurade mu na so meje de se me ne wo yam paibo eni Nyame asem a ye beka ache sankrofo yi enkakra betimi atwe omo asan abefie mo mo hu se enye nipa na agye ye Nyame na wagye ye nti ye bibia ye ewo no nanim se beso ono nani Awurade ndumbo ayen yenye anokware asempakafo yenye signboard a ye be kire nkrofo kwan nanso ye de ye nkobi Yesu de waba be ye esombo a etwa se okra bia nya homfaso eno nti nia one na aka ontie no bompa ye kosoara na bompa ye Onyame ye mpa botie fo no betie Yesu frɛ na waji akra omo nso so ayira amane ho ebetimi aye wukun ebetimi aye oba
Ibetumi ayo bibiara oben wo. Nanso empa aba. Chasem no na bewie nkonimdie mu. Ewo Yesu Kristo din mu. Amen.